say, and I am a devil froy out done for. What are you saying? And a pay and someone. Yabuan on Sompa 93.1 FM, Sompa 98.9. Yade Bremono. Niabetia Piania. In Recipa, Himapa. Sabre, one on Wabe or Henny, King Charles, Wakasa. I was afraid the Mako or so for the church of Macy Cassano and Tucher, so you're a John Kuman in Sembia Waka a day after my Ghana Sikasemo. And a Buipa authority in Penn Forces or Chester or Monsa, so Moody Jumo, so no more anymore say, or more Edibimo, Nananoma, 1.1 Monapua, Ama Mujimedia Hodo, Mudia Concani. Same card registration on my money now, and see an office 1 year, and Penton Cank of 40 and a draw super. Penia Canino a church for Penedimo Sunuko can pipia manukuna Casadia for my Ghana Yaquine, quite a befaso, na yes, Yaquine Nama Bois, and ma a ye can quenchia swati a woman. And it is Yamanyoquas and Tim and Temple, where Frasia what to have a year grandma. I was for any of Fropin, Yaki Cassie and any Secasia, maybe I will be an opay, Pania, dear Baba, some more. It didn't sign, and I above Olivia Bogano payment. Why any? I'm a cranchadas was of Mammy Premeni Cassia Bono, Bobradon Chono, any. Bayan and Sandy, we are singing at Diane Tias and Pat, English by Queen Elizabeth. Ya or Tosumi, you know, I energy in other way, ya or Connie Buffon chain. Now said you want my own sister to any but Penina. Now I know Prince Charles, Prince of Wales. Sabre dear one non wabe fan me. I couldn't what transfer your friend King Charles here. Now Wakasa, or mine casa Fidia Cassia so, and English money in Akasa, what bonny mammy abaso. Say Quine and mammy fast shower yen in Yamano, and man, wretched papa, woman say what the other walk, and what they casa dear. Now I say, Nemame, nah, baby, I know what drew nature say. And you never cry and no becor no can just no say what you drop and what did Donny Pa Henry. And in the year make I want me to a man try a boy a branson crofamasu, who reign what one year make a mila pacabosu, a basu so and mucredia, and no namana bena him about tra, your friend of Queen Consort. Now I say, will be able to mammy one dance here bushing a phono, say quite mammy fast our born a bra, will boo any subampa or down a dear so be unsabi, and when the paddle running in Adam Swabrabum, any pumping, you know, and a woman Jamos in Paul Cathedral. Ya, and Cram Crabby, a woman a ticket, and swear to me echo be, man swap for Strass. Now I know so ever whoopee, ya, Kojinamo Papa, Prince Chassis, and our baking chassis, when you think what your son Emiensa, Mammy. Listrasi now a decay any King Charles a casa of Beckham Palace any a sort of Kramami or King Kanye and now in Resi and as a London crew terminal Amaradra General Mayor any Sadiq one labor one leader can stay any councillor was equating now women another would be nothing falling secretary James a year cleverly now women another a will be a St. Paul Cathedral now King Charles. As the Queen herself did with such unswerving devotion, I too now solemnly pledge myself, throughout the remaining time God grants, to uphold the constitutional principles at the heart of our nation. And wherever you may live in the United Kingdom, or in the realms and territories across the world, and whatever may be your background or belief, I shall endeavor to serve you with loyalty, respect, and love, as I have throughout my life. My life will of course change as I take up my new responsibilities. It will no longer be possible for me to give so much of my time and energies to the charities and issues for which I care so deeply. But I know this important work will go on in the trusted hands of others. This is also a time of change for my family. I count on the loving help of my darling wife, Camilla, in recognition of her own loyal public service since our marriage 17 years ago. She becomes my Queen Consort. I know she will bring to the demands of her new role the steadfast devotion to duty on which I have come to rely so much. As my heir, William now assumes the Scottish titles which have meant so much to me. He succeeds me as Duke of Cornwall and takes on the responsibilities for the Duchy of Cornwall, which I have undertaken for more than 5 decades.
Today, I am proud to create him Prince of Wales, Tywysog Cymru, the country whose title I've been so greatly privileged to bear during so much of my life and duty. With Catherine beside him, our new Prince and Princess of Wales will, I know, continue to inspire and lead our national conversations, helping to bring the marginal to the centre ground, where vital help can be given. I want also to express my love for Harry and Meghan as they continue to build their lives overseas. In a little over a week's time, we will come together as a nation, as a Commonwealth, and indeed a global community, to lay my beloved mother to rest. In our sorrow, let us remember and draw strength from the light of her example. On behalf of all my family, I can only offer the most sincere and heartfelt thanks for your condolences and support. They mean more to me than I can ever possibly express. And to my darling Mama, as you begin your last great journey to join my dear late Papa, I want simply to say this. Thank you. Thank you for your love and devotion to our family and to the family of nations you have served so diligently all these years. May flights of angels sing thee to thy rest. Absam for your free sound, some no sodium for Munko, my Ghana, Sikasan and Tutu, Naira, John Kuma, your sofa be the chira, or show my Sikasan and Tutu, so Sassium Raswig, and your one Raswig, if you this year, one more you saw about on person or chess any day. So my Ghana and for home, and then Tiasia Ba Winano, Raswig, Fonoco, Ben Crum, no Mujitu, Manone, E-levy noir, Sisi Anuenesia, Yehun say a quarter, ye quadri, Koji 2 million, no, Yasasi, Kukuni and Kakaku, MF4, or Maprano, I heard Muso Mum, and a Babisumu, Atuti Sikasam, dear mind, what I say. Ebia na mampeni na nadu den kwa kufu adwa ne penso okodebri eye E-levy de baye no ebia no wanya somfa so ne mo gide wa rehemu se abanya edi akire ba ene mampeni ahodo a edi akire ba no womo ene benya E-levy no so emfa so wo se ene ba bia befa bia wiase afa na nyina de gita asem na ahyase ye adwuma o my Ghana so ahyase etutu sa na mo no bi eti se E-levy ne tenase na ye adwuma o my no mampeni bia wo ba bia no sike be E-levy de be mo my no ene mfa so a o my no ebenya free so nya asem ketwa wo se ene so we bibia edi ho adanse se eye abane hyehye o ye ya na nka odi E-levy ne eba na nka sike o hwe ne mo so obenya no enye no na omuhu ne nei nso mu gide wa rehye se enche bia mfie mienu mfie miensa mfie nan a ewo enim no mfaso ebeba so pa o se abane guso asoso ye nhyehyɛ ya ene Ghana fo so a yesu omani mo ye dene ne ma bo ye dene bibia kwa ekosoro no abane guso a wo ye nhyehyɛ ya bretia wa mu no o my God sika sembe se gya ne na so bie wo no my Ghana de hye ye ho atoyen Honorable John Kuma. Let me say that I am still very happy that Ghana managed to pass the E-levy. It's going to be a very influential tax handle for our country going into it, because whether I like it or not, the normal economy as we know it is shifting into digitalization. Obviously, in future, when things normalize, I mean, we saw the huge resistance to the E-levy and its impact in its implementation. But if you observe the data from June, a month after, it started picking up by 8%. The following month is going up by 10%. And gradually, people will come home to accept it. And I believe we will see the impact. Obviously, there are a number of challenges. And you know, we did not also implement full. We had to do stages of implementation before finally. Now, even now as we speak, it's not all the stakeholders who are on the common platform, and even it's not all the transactions that are supposed to go through the common API is currently going through. So we still have challenges in the first year of it. But like I said, I am very happy that we have that tax handle, which in time when we are able to improve and make the necessary reviews and changes, we will see the Obviously, we am Rasway or one Rasway, if you might some war, a juice of baton person, Sassi, so for the church of May Sikasan and 2 years, so you're a John Kuma and yet in Ghana. Was you from a careful free and fair election Ghana? Ghana for a subready, all my tinters, cocoy, and saying, and yet about what tonight. One shot the general report on about it told just 98 million Ghana cedis be, Woma dear, Woma dear boa, Woma call Messica, Chadima, woman.
and on am soon to Obusanchi, Muswam Ramichim, again, woman is a canny, yes, Abri or Manu, Yanni Abre Pa, yes, he can't walk watching, any baby to Sucra, 3 years, no, Abanis and Rebubium, yes, Abanisica, what you cry, one to show Amuchem, where you are, son. Kagan, if we say, woman to be that, so when you actually, Brubagi, and the Ababa to Joshua Mania Kaya, dear Intimintia, and a one seminar, now yet to me this cabo and who said, yeah, not a more with them. All right, David Cumiado, why executive director, Dima, carefree, a Ghana, and one nest from Pants and Trough for a church and common. Mostly no, you're interested because accountability demands say you be sure say report na beba no be boni dia enim efa omo a omina small mo say omo nkodi omonim endi dwumebi no na report 2021 auditor general report na ba auditor general report na ba abonten no ye peruse document na e say electoral commission appropriation for compensation any goods and services no with dear manabroso so far appropriation for goods and services electoral commission it demand broso over 89 million Ghana cedis so far compensation now odi broso over 8 million Ghana cedis I say emra yewo ahohiahia mu emra aban kra ko gina IMF or pebosia emra nemamu aye din no say no ye then ye discuss money broso don't him what is alarming can say auditor general can say 2021 ye DC money broso over 17 billion now so far documents now electoral commission the appropriation for compensation odi money broso 8,756,518,000 Ghana cedis. Social appropriation for goods and services are odi money broso 89,958,161. So what come anyway Nabuma? 98,712,679. Minya Sasike Electoral Commission the then. Niente ye bisa question and then say 2020 elections nimno. After the election, Electoral Commission be catch and say from prudent management of your finances, your funds, no. The man no. Which means saving Ghana $90 million. Emra your elections. Emra your new equipment. Emra your register your new voters register. Emra na your COVID mu Electoral Commission provided PPEs. Way we kumiatu. Washubo kuoya one matia was here from Ghana. And our did semi eto some pants and drop for any. I was a fire to us on the informal free care Ghana for months and semi informal one district, one factory is here, man penny and another dunk for the pay what they buy. Now, Udwa nature bandaba to Pesio and Titia, about some performance and Jeff upon so chess a whip authority in Pedin for Assasian Tamua, the Tetraten and the Kakracasum bear 16,000 a year hectares, no modiama, a bui at Wilcradia Banda district, no, say, or matete, send Pedin for person. A bui sugar factory be na almost sasa no more de ma wunum na ne ahwede omo e de adono dodo no a letimi aboma bui sugar factory no a omo epeso mutu ho na mo no etimi awie mu di na abaka chepani owo banda baton peso so yenra eye Emmanuel Konde one some performance semchefo ne didi nkomo wo nchi abonte so no wo chese o bui power authority mpedimfo na tiase e ma sese sase ne won krata sem nyina no akwakodi nananom osuso a nananom suso na ya krado so mo edbema e omo a omo peso mo ye bui sugar factory no no mo egira so omo akra na bema sika ama omo ede ama akuafo no a omo ede bedodo ahwedie ya ama etimia so no mo de ama wumu ede ye sichire dia so man no yera Emmanuel Kone nkomo a wone some performance semchefo di kakra ni Oma flat 75 kan I mean be 155 hectares and no can mean obepia would area omu share but on the apply another area omodibia akahu but you will say as more as omodibia kono omo wole pressure omoye bia no ho aduma nti na omasa as partia ombechi nti omo ba say at least ombenya all raw materials that as omo use and omasa nti ye what no die the penny for any for anyone any investors or more one to make a first look for the raw materials. I be available. And no more who assassinate come up 1 year irrigation facility into all years run and just the doctor picture there guys and this the some beer work and show the assassination
issue na na at least for the end of before end of 2027 now almost Ghana na material at least 2024 mo dey no one start education. And see, I son of this start on period 2024 na afidie no one dey na come everything I used to ask for myself. Awusanfo we ya bankra chipeni owo banda baton pesua so yewura Emmanuel Kone ene yete ne nka ne se de wipa authority mpenimfo atwa asase yantam tetrete de ma wunu mu a na nyina ye bui sugar factory no a omo epeso omo ye nti no mo de kwa akoda hwede sese no ene anra de na da je ni posuko piem anti en office awodu e wo ma no mu a sim card registration ni pass aba peso ye de na ni bi to so asa abere no be ko no obi nyina wo na Ghana fa ye hu ni pabi sani ene last minute ene de be bibiada e bubo na nsaba e so mo na sam wo nyina card ye broko a ne sa wo mutumi fanya kwa ne wo mani apre na enra pani na kwai kuma se enkran sunwan pepia krotambia la MTN office wo ene agi sei ebuya ye nipa e fa so saa na ebra so mpasem trefo ye kopie mo no ye ni owura kwajo chei amwakon ekasai. We are dealing with a system. We are dealing with a set of ICT gadgets, equipments, and a lot of mefani say enema yedi eye adwuma. Enti emre bia na pressure beba so no. Eye computer no so de eno so betimi de wo how bi aba. Efa n'adwuma yim. Say so hwe telcos na especially omo subscribers ne doors no. Dodo na obedru omo outlet ne nipa no gu ho bebree. My media. Na tentra on blocking me send the media so. Sediment. I dey go omo ya nyefe. My yard na wie. Mo blocking me line same. Me fa code me sanye. And also na when I dey. Omo send me code bi say me omo office or na omo nyi code. And also say say. I dey tell omo nyi office. Say obi ase bi miska I want to be ko yi omo bie e na omo tika bo ma be jira mi se pita nra ma be jira be anra na fa be 6 be bi na ya edu me so am kwa kwa no me se me ma register the daw omo block it we do one be say omo say I didn't na me se me no ma register I don't come with me 5 cities ma register ana ma block no ka chem say first one dey na here na anye ye say if you nya get du kra no ho fe no ka so dey na number kra na get say block the line it's o hwa na omo ye no mo dey I fine cry. Oh, and right. I bought for me some apple. Yes, I came. Make me sick. I go to Kajiji, my papa, Mensanka Missika, almost a winter mini man. This I mean for an block. And to me, yes, baby, I can't and the other. Nobody never want to. As I am a most of us MTF for no money at it, money and back. What the credits are shown. No matter, Mando shown. No matter, you may be a 1 minute so I mean, your man say, yeah, me blown man, and the Baba see me actually. No, sir, my then about 8 and some of you said, that is not this time. Line friend, now, but say, you say, therefore, like, I mean, look at how here is very crowded. We are so we haven't even eaten. But line friend, comes network. So yeah, so it's all flow, yeah, not line, not cut. Some of us by a link are still, I'm not Yani blabele say the MTF 1 year and no mess and in Jacoboda because Miminia say be misika. I didn't so no man so one's advantage. Why shall I assist the bottom kind of play? Where do my what Jayaba? What Jaba Okad? Way I this year be Yamukoba and Pim. Ya woman ya fetcher ya home. Ebino no chain no bra. Go to Chay. Yeah, one also this will be more day bought National Communication Authority in my mail, so, say, one more can be, and as how you know, so airplane. 20 minutes. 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 20
we are dealing with a system. We are dealing with a set of ICT gadgets, equipments, and a lot of say yedi eye adwuma enti emre bia na pressure beba so no eye computer no so de eno so betimi de wo how bi aba efa n'adwuma yim say so hwe telcos na especially omo subscribers ne doors no dodo na obedru omo outlet ne nipa no gu ho bebre megidi say enshin crime kra eno ntina mene mu nkomodie mu emre atwam bebre no ana meka say policy de say who implementing in kakra gradually na na than say obey impose same registration ye start ya che ekwan a ye fiti ase a no na na beboa magana ni bia etimi register free ni pim register ana emra ye start primitive measures yi system no ya be ka say nipa omu register omu sim no ema omu kwanya mo mu ni dwuma bi wo network ne so unya no saa pepepe ebe affect even omo register omo de nyina enti afa na afitian say megidi ye say going forward no or how no the telcos will be able to resolve it but me mum de me wo how far ekwan a ye SIM card registration and then the re-registration here as aba eminuaba one we are dealing with agencies institutions ye no omo ye adwuma ema ya kwanya ma yetimi edin krato abasahere so ewo area sim I am talking of the Ministry of Communication and Digitalization the National Communication Authority and yewo enyumaku bi efro omo MNOs there is the mobile network operators and so omo ne enyumaku miensa omo ma menu mienu akwanya sisi a yedi nkomoyi emra omo ye omo adwense omo pese ye register ye sim enyina using the Ghana card ahoboa ben na ya boa with regards to Ministry of Communication and National Identification Authority nipa do say na onwo Ghana card no ekwanya efiti anse ye registration no was it limited ebie said ye nei yetimi bie ebi mutimi telcos ni bitimi ye adwuma nadwo enyina de ye yi no yetimi ebie akwanya no ma amanfo timi register ma me ma onfa to ho bi emre bia na atwam a na ye use cellular na enye GSM ekoba se ye change dia kwa GSM no gradually Ghana for nkakra ejiji tumu saa ma ebedu nei me no kasai obia use GSM SM ene dan ne phone ma wotimi di edinka enkrato enti ekoba say ye pese ye registration ye use Ghana card no necessary nka initially ni ye nhyehyeye a nka medru de ye dru nhyehyeye no bia na ye say ye ne say one ena me no kasai ye di bibia ye friend no self registration app e de aba ye so obi betimi atena ne office no register saa de ni nyina na nka betimi di abantem ama yetimi register wawra kumiato ena sabre ye wei eyowrachi na woka say ni nyina da me na no mo peso akoba peso antie na office ahodo a nipa dodo no asusu say wo card no yakwa edibia wo Amzafo to aso na yemfa bon konsem fufrom ne yaka mo se Sompa 93.1 FM ye no pa no nsia kase na nsan ba bia wo bia no yeguso ye de ma mo style bia bia no adwenkyere ene onsusie wedi etetetetetetetu anopa kokko se o de fa Facebook wa Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube so no Sompa TV Ghana de to ono mo a ya bone papa ne asoso ya nto aso ne yemfa mo nkokko abere mpetebie afa se na nre koso no na former rehine ono de akwa akotu dwa se hwe enene nanom te wonom no politicians ya fan treke se ne frakadam kwa bi so ama tumi a na ekuta nananom kakran wo mu wotire de afri nananom nsam nanso ne nkwada ne sei bibi kwa achewachewo a ne de ho sobo ba bebo nananom wo se saa ne mana ya na ekoso no osomu a enye yi kwa abere mpete bi afa hye ekoso enura na bafo eye siamai brentu ya otoso ensia yewra ne ma rehene erisansem yetudwa and asase no metumi ahweso ere aye e friend say afranchi e first titipa no kwa ye siesie yi no ne de nsa eye nsa na ne de ye yi nyenye bibi say wo ton no bum enemre mu na nibre aba say ubohunu no ne sesika kese bi enamase enye nanano mo nsase no eye japade edabusuam no ene ye de ye yemfa ye sika no ne ye de ye kuro omo Jeffrey yensam abaya Jeffrey yensam kwasiboni na hyaase kwasiboni ba kane no na ye wo ya man ye bibia ye kuro kuma sikuro yi
yɛsi no tete 1896 ɛna ɔmu bɛbu yɛbɛhyee Kumasi kuro no ɛna Kwasi Broni ɛyɛ no ho sɛ ɔyɛ kuro yi yɛyɛ kuro bɛpem dɛ baabi a kuro yi ɛteɛ na teɛ na wohwɛ sɛdeɛ meka yi nnipa ɛne resource ɛwɔ mpɔtamu yɛ a sɛbi ka yɛwɔ hall bi a yɛyɛ meeting sɛ yɛ a sɛbi nyɛ sɛ mebu ɛfrɛ sɛ Methodist foɔ nim tia nanso nneɛma no sɛdeɛ asi akyea fa yɛ ho no ɛdɔɔso na deɛ ɛya so sɛdeɛ meka akane no sɛ yɛba a na yɛde yɛn nsa ɛtene nana no so district assembly mate mewura ne kasa baako ɔse royalties kora yɛtua no yɛde kɔ district assembly 55% kɔ yɛkɔ hɔ wie no nso a mo san ɛfrɛ ne sɛ mo yi mu kakraa bi na nananom amu nso ɔno no toɔ no wɔnyɛ bi adɛn nti ɛnɛ ba a na motwe agyeɛ yɛn na yɛde asase a gold wɔ soɔ yɛn na yɛde asase a gold wɔ soɔ yɛteɛ baabi a santehene ɛyɛ n'agyeman a ɔbɔɔ Mawerɛ 1844 n'agyeman ne gold no ne nyinaa me na mehwɛ soɔ me na mekɔ baabi na gold no sɛ yɛnya ayi no a ɛfrɛ sɛ akyɛ ayi no mpo no a me na mekɔgyeɛ na mede aba ɔhene wɔ ɔmo bɛwuo n'agyeman ne bafoɔ basi bantuo bɛwuo 400,000 ounces of gold na ɛyɛ deɛ wei yɛ 1867 400,000 ounces of gold ɛpɔ no nkwa ebi kora nka ho Observe yɛwura Mawerɛ hene ne yɛte ne nka ne nyinaa ɛyɛ kwabere mpete bie afahyɛ a ɛnura mpanimfoɔ ɛpa ho ntoma lankyeyɛ ɛwɔ ɛyɛ kwabere abato mpɛsua so na mmaraso adwani ɔwɔ mmaraso adwafiem ɛma adehye a wɔn afigya kwabere south abato mpɛsua so no akorɔ no a ɛsa so yɛ sɔfo bɛde akyerɛ ɔma yi yɛho ne ho nsensɛm so ɔhwɛ soɔ yɛwura William Oreku edu dwumadie no wase na ɔno soso ne deɛ a wɔde sɔsɔ kakra ni na n'aka ne nyinaa ɛnɛ anyɛ ɔno nko asantemamu ahemfo akɛse bebree soso de ɔma no atom bi sɛ yɛyɛ aka akyire kakra na aban soso ɛwɔ ɛho adwene pa kakra si kasa ɔka noma nkakra bi a ɛkɔ so yɛ ha enwie deɛ ɛsoso yɛ guso ɔtɛmɛsrɛ mo edumre bi a ne yɛ so yɛ nyɛ abokyerɛ so kakra nyɛ abokyerɛ ne srɛ mo saa na amanyɔsɛm ɛteɛ edu baabi a wo a wowɔ mu no wotumi nkasa bebree agye sɛ nananom ɛbɛm sɛdeɛ nana adi kan a waka yɛwura ɔtumfoɔ soso koraa no ɛnte baabi a bɛsena kɔ no koraa so de nano soso atomo bi na gyiri sɛ aban so atie nti ɛna mesɛ ba no bɛtom yɛ wɔ ha obiara wɔ nuanom namfoɔ abusuafoɔ wɔ amanɔne nkran ɛne deɛ ka ka ho sɛ berɛ no so a yɛbɛsi ɔ mu nyinaa na ɔmo abɛbɛta akyire sɛ wohwɛ nnɛ sɛdeɛ nananom asi aba na amanfoɔ so ata akyire ne yɛtumi ɛbɔ yɛ nuanom ɔmo akwantuo mu nyinaa amanneɛ sɛ mmerɛ no aso ɔmo nyinaa mmara no som na yɛmpi yɛ ɛkɔ abere ha because nyame nnipa baako ani ɛnsa ntumi nkata nyame ani yɛhia sɛ yɛbɛfrɛ nnuanom nyinaa na ɛka sɛ yɛtena woatwɛn sɛ aban nko a mɛmɛsiesie ɛkɔ abere man a ahwɛ a ne yɛatwɛn yɛhia sɛ yɛasoso yɛbɔ yɛtom apaha na yɛsoso yɛde ho agye mu bi na obiara nkakra no yɛtumi de apagya yɛkɔ abere menka amanyɔsɛm kakra manya aba ha deɛ yɛnyina nim ahohiahia aba Ghana sese ɛyɛ adeɛ a obiara bi aka no ɛka obiara na mɛsrɛ ebiem sɛ yɛ na yɛka sɛ biribiara yɛ sɛ covid biribiara yɛ sɛ Ukraine nokorɛ sa na yɛayɛbɔ ne covid bɛba yi na nka na yɛkɔ yɛnim kakra de ɛbae ɛde ewiase ama nyinaa kɔ akyire ewieɛ ɛna Ukrainefoɔ so asɛm so abɛbɛbɔ mu yɛka na ebinom sɛ biribiara mo sɛ biribiara mo sɛ nano ɔbaa a wɔda International Monetary Fund ano aba bɛka trodoo sɛ ma obiara mfa soboɔ mmɔ aban nko a na ewiase nyinaa yɛn ne nam yi da biara yɛho okokoro biara so a wohu yɛmpokora deɛ sɛbe ɛyɛ kakra yɛnsa line ntɔ petrol yɛnna esum China almighty China koraa ɛdum so akye wɔn Abusua waya mraso adwani ɔwɔ mraso adwafie ma de so mu afigya kwabere South Abaton Pesua so no akro na asaso yɛ so afa be de yɛkyerɛ a ɔman Ghana ya ho ne ne ho nsensem so hwɛ so yɛwura William Oreku eduniete ne nka no ani disi amanyoko afrasie ya wo beto aba na wayi ewura no masante mantem 100 bishi no
so wobra ikotie beka ni kwa mretu kwa mprobo ewo matra kese wo kumasi amekom en wo chum show nieme nyina da na kwam totin so obetu apa no wasumdwemu a fanfan yesu betimi aye adwuma na kwame eni di opia dom de memebunu wasantemantem Osman Abdullah etwetwen komo nhyehyɛ a yɛde atu kwan mu sɛ nyame adoma ɛnɛ a ɛyɛ knife ɛnɛ fie yɛhyɛ ase ayɛ exhibition ɛdin a yɛtwerɛ yɛ ne nyinaa obi biara watwerɛ ne din wɔ bia no wɔnya akonya akɔhɛ ne din da wɔ book ne ma na sɛnea yɛtwerɛ no saa na teɛ ana mfomso obi aba spellings mu ana ne number ana bibi na sɛ corrections bi wɔ hɔ a na yɛtenetene bibia ma na yɛ kama ɛno ɛne yɛbɛyɛ ne ɛnɛ ɛne kyena nyame adoma efiri kyenachi ɛkɔ a ɛyɛ nyame adoma a kosiada ɛkɔ no obi bia opese wogina na yeto abama no na wɔyɛ branch executives bia no wakonya so obekɔ constituency office na wakɔ pick form na watimi agina ama yato no so aba yɛwɔ ɛna mienu ana miensa yɛde ebedi sa adwumadie no ɛno no ɛyɛ dwuada kosiada ne dwuada obi bia opese wekɔgina bia no obetimi akɔ na nhyehyɛ ɛwom ne sɛ onye obi a wo party nim efiri 2018 eba untimi enyina sɛ wabɛtworo odin foforo a onka ho wo oyɛ obi a obetimi ato aba akyerɛ mpanyimfo a mbedi wo so ɛwɔ branch hɔ but wankasa untimi nya panyin ɛwɔ branch hɔ enti ɛno ɛna yɛ nhyehyɛ ɛwɔ hɔ na sɛ yɛ pick form ne wie form na yɛ 10 series o pick a na wakɔ file o file wie a yɛbɛba bɛ vetting yɛde ɛnanan ɛna to hɔ 13th to 16th yɛbɛyɛ vetting a yɛbɛyɛ ne sɛ mpanyimfo abu party no yɛtimi atena mu a beduru saa mpɛmpɛnso yi nanso ɛnam sɛ yɛtimi yɛ nneɛma bi aduru election mmerɛ so yɛto aba na agent nsɛm na nsensɛm si ne nti yɛbɛsi yɛhu sɛ wona watu ho asi hɔ sɛ oba bɛyɛ party adwuma wɔ branch no obi a bibi saa obetimi ayɛ aboa party na obetimi abɔ party no ho ban wɔ branch hɔ ana nti ɛbɛtoto ano kakra na yɛahwɛ senia wa ho fama ɛteɛ ɛma party no na yɛatimi ama watimi agina ɛnyɛ sɛ ɔkɔ PK form na no abɛyɛ executive Wora Osman ya wano ye mebudo mpiafo de mani DC ama yuko wa sentimental aba wo ba betu ne nene ho ntembi eno ne Sompa twetwen Ose fam nko wie ewe ya kwante mpon ahodo ewo omayi mu na opani asese o mato abayi no se Ghana Institute of Engineering eye engineer kwabna Bimpon no de atugwa se Roads and Highways Ministry no oh my God ya kwan sa say ye say potholes na bamu say kwan na tete apansma we say amako no yedu no ehun siesie ene ehun ye nyina no enwuma ehyehyɛ na se no wo mo ene ye o masede so mutu sa na mo no we yemra na say ko we yakwa kohyia wo University of Ghana wo mo campus e wankra pompremantam no ma ato aba eyo pani engineer kwabna eye Bimpon say president ya wo kwakoda Ghana Institution of Engineering ano ye shase no na Ghana ye wo very good contractors nanso nanse no akoyi bibi e wo ho because contractor phone bebre ha omo professionals menka so omo nyina misi bebre obi ema ne bag so na onya Sophie anase eyi hammer bi a ose me ye contractor na ono a eye na djuma won say me define engineering no me can be about common sense yes wo common sense obi abetimi o say obi afo say minim dancy nanso bibi wo ma wonim ai no eni enya ade a wo hu obi abehu ni saa keke enti ehu hia say yen engineers any technologies ni craftsmen no ye be boa contractors no na contractors so omo mbi omani na omo mfa yen na yen momo because we say won kwa betimi aye na won kwa we disca na enye and this are shoddy work ebado because you nyina nim say concrete o ye concrete na o per grade 30 na wakoye no grade 20 ebe den ayeye 30 newton per millimeter square enye ebu so a nipa ebu ha na enku nipa waye gata na nsuo nu na ma na tutu na ya nya ohwe na ya sama adwuma foforo em say eno ho no na embo eno na ma
the foreign firms, you know, Omoba, it's me, because in America, Omoba, one no mudi omo yen, Ghana for now. Into the here no management. Abusua we Ghana Institute of Engineering wo mo penin Paul Mato abayi ne se president engineer Kwabena Bimpon ne ete ne nka no. Presbyterian Church of Ghana National Catechists and Caretakers Conference Ekwosu Sunyan Technical University and I'm so my Broman Temswa for my Justina Osuba na hini ko pia siebi and waka chere catechist forces womo chere shiada uduomo a womo chere abrabosu papa emfamura meburu no abrabom sansania me ekosu Ghana ha no niema nyina di adanse se ye meburu no yira no wono mo yira oso ma hu siesie hu bia nya mrantie na tade egu baabi se bia kusa bia so ba sa so no so egu baabi wo se ye papa bi anka nya me ya sin se ya se chimbra ye ni nyina anya de papa on manya for Justina osu banaye Assembly wa mpanyifo se na senirua no nya assembly na politician wo na woka nya assembly na media wo na woka nya assembly so na yesofo de na woka tin sani bi wo no mo a na there being men of God or women of God so mo ti come na ye issues concerning moral lifestyle ye say na autofista ye abai Washe na mebuni na ne supporter na da bonten washe na oba wasisi na no fi na fa na da baabi washe na bleaching ya ka ho asemi me giri se na nanom eye asore mpanyimfo eye catis na so omo mu chefa omo so nya bi na so mo ko che sa gospel according to how we can live a healthy life me giri se so beboa ama Ghana amamre ni amane our traditions our customs so betimi adimu awo ya setem bebre so wa sesi won so kan nyame asa na be na yade including HIV e de obi atufie na se wa nyane anka nyame sem na nche na aje se sebi akwa bibi ho enti me giri se asofo so ne katkisi no so ne nsore mpanyimfo no ahodo nyina so wo chefa wo mu ebi o mo manka so mo ye nipa me kai pass you was be cry for so or you're virgin and therefore you can't on your HIV on you now so there are other ways by which people can also be infected or acquire this HIV and then you know me gidi say it's all ya kwanya you know mo cha almost betumi aboa ama amansan bebre so ate wa ba tampa Justina usuba na hene nanu wa chere no Ra Joseph William Fenn oye executive the Presbyterian Church of Ghana catechist for what the futu ma katikisifo ni nyina se wo mo hwe ma pomudi nsem yie papa pomudi se akiri ba no wo no brano wo mo kwa ya asabia sanse nyame dwuma no enye mo friendship mu ta yesre ni yehwe se asafo no betumi ahwe aboayen na ya pomudi mu betumi aboayen ama betumi ahwe pomudi sanka be yie mpo a na podi na kan se anka afibia no wo mo hwe nanka yemfa yen ahwefo no emfa eye health enhwe ya pomuden senia esite edwuma na ye na nyen kuto ne ye ne yerim na ye enti se me hoto me na me yere so eni ahoden a edwuma tumi to sin o baabi nanka de nyina aka ho nanka aboayen obehwe na katkis bi edwuma ne unity up and obekona na onya ebi a stroke sanse bre stress we edwuma no mu enti se e ma kwan na se emre ekobre na se ma kwan etumi kɔ ekosiesie ya pomuden ehwe ya pomuden a na eboan saa nso na ka se eye categories for nso no ese ehwe ho so yie ye didie mu the way of life since ehwe ni yie koto sere me nuanom categories for no se bra so nso bɔ no mo de se o meboa ahwe ye sere won so mo hwe ye no de nso so ye ya from de ntitu eye national health insurance aban da roma o de boa ye net ye so na ye gina na no pa no si akase bo a ye di free Sompa me menda no pay bre mo no ye di nyina aba na wie ye ya we ko ohene ye nko ai no nsiampe mo yomre na eje na ye mana chia no pay ai one me ame ye jemfo ai ye mo machi ano pay akoko nkwa ye meko wom kakra yes meko ye be ne be ye meko Liberty Conference so ye Maranatha adum ufrike me ho no a na oduru senate dan ne ho a na wasane ase ho saa
je ne so de ewura no se de waye mi ye o yeso no na wo ba na special guest na waba bi hu enwum kakra de agigi amanfo ani nti yebekọ se nshira ne de egu yabobo anu nti ye ma amanfo mesisankwe beji kakra na de atena ti papa J anope mo ache woni abusua ni nyina papa J Fran anope ye mo ache ja kuta esa bende aso na den Oma yaso de o machene hey farisa bende no hene ayi nyakopo ya adoma kira birthday no susu no ye besia o moru bam why wa untimi ba bia meet and greet na wa no de ekogodi turubo ne abose wo mo form godi tulip ye de e kom moru bam wa ne be ko utimi ma jai ye kom moru bam ai enye utimi ma bige sretre what Oza for the see Eramase Yakopo ya do enwumre ne ebeboa no efro mai makosi amanfo krosi ebesa de aba be sumu biu medin de yabo malibia boga why ni ama kranjara so of man premier ne busia for yeso ni de enwumpa ke wan na ba DJ Rocky wana utina ma ba mutambe we are deal from enra home Namisha watu wakaji house rate Sompa na ketu apa ho wate ai